Hallelujah. Amen. Mayina yemum na yena otwede ampo Yakobon ti asefo eja enimu na abode nyina afiri baaye no mayina yemum na yena nase oyi na do yehoda. Amen. Meda Openi Thomas Adubempa no Gidi Asafo True Faith Church International. Yes. We are seeing so Openi Thomas Adubempa. About Medana Sibibri. yes. Odosro kwa wayine di achireme. Sana masanka for Openi mark here Frimpong. Penny Medana Sibibri. Ono so bayi where you do the Bibli at the Achiremi. Christo Wishra Penida. Amen. General Secretary Penny Sama Usubwati, ono so Medana se. Yes. Sanse, Omuni Dikai, our Asenkenim, our national. And almost Amaya Kwaya. And the Yesu Jina Christo Ushiraneda. Amen. A different penia or dead different no or no quite asafum. Penny Salmon and Marco on the Samadas. Christo Ushiraneda. Amen. And Penia Kahunina original pastors. Penny Peter Mensa. One am original pastor. And Openi Elijah Adusi Bamfo. Or no so. Ono de me fa ne se me papa no ai wono dwuma die bia me di bia me ka kire ne nko ade a we sika de beboa me kiso o hira omoda. Amen. E fra me prophet evangelist Jacob berchie Berchie be ma no enne Onyankopon abie kwa se me ne mo nkasa enne me nsam ne ye mienu Dikai aka enkwagye ho asemo a kyerɛ wo. Yes. Wia no makasa fa dwumadie ho kakra. Na bɛ masɛm na ba na wie. Ehira nka Yakobon di da. Amen. Ye nyina ye ba gidi asɔre sɛ ye bɛpɛ nkwagye. Yes. no kwasem
ɛna yɛba yɛ no so yɛbɛhu sɛ nkwagyeɛ ɛwɔ asɔre nim nti deɛ aka ne sɛ yɛi ɛbɛma yɛ ho kwae na Kristo honhom no akyerɛkyerɛ yɛi na yɛtima yɛadeɛ a ɛbɛsɔ ɔsoro Nyankopɔn ni sɛdeɛ ɛbɛyɛ a daakye bi sɛ Kristo pie n'animonyam mu a menum mmienu nso anya kwae akɔ ne nkyɛn nti heaven wobɛkɔ bi a ɛwɔ waa hɔ ɛna sɛ wonkɔ bi nso a ɛwɔ waa hɔ nti deɛ meka kyerɛ gyidi man a yɛhyia mu nyinaa ne sɛ biribi a woyɛ biara no ma heaven nikae biribi a woyɛ no Kristo mu biara no di ka dwene sɛ ɛyɛ heaven ti na Kristo to ne nsa frɛ wo di sɛ ɛyɛ no nti di a wobɛhwɛ w'abrabɔ yie na wanya nkwagye ɔba deɛ nka yɛn daa Amen. ɛnɛ asɛmpa a mede ba no mato din sɛ boapayɛ bɔne ɛne akyire nsunsuasoɔ me first message no boapayɛ bɔne ɛne akyire nsunsuasoɔ ɛnɛ nnɛ medi kae ɛne mo akasa boapayɛ bɔne ɛyɛ adeɛ bi a anaa bɔne bi a nipa dwene ho ansa na wakɔyɛ na saa bɔne no Nyankopɔn mfa nkyɛ di obi a wo ha wɔn wadwe sɛ wopɛ nkwagye biara bɔne ɛfɛn sɛ boapayɛ bɔne nkoyɛ bi wurade ho yamabɔ Amen. ebisɛ sɛ yɛhwɛ Bible no mu a Nebukadnezar Nyankopɔn de ewiase nyinaa hyɛ ne nsa ɛna ɔmaa ne tumi sɛ ɔmfa ni hene edu baabi no Nebukadnezar apu Nyankopɔn ɛna ɔno ankasa yɛ ahonini ɛna ɔhyɛ mmara sɛ nipa ɛhyɛ n'ase nyinaa ɛnsom ahoni no nti sɛ obi ansom ne honi no a ɔkwae sɛ wɔgye nipa korɔ nkwa efiri ne nsɛm Onyankopɔn ɛhwɛ yɛ asɛnka Nebukadnezar bɛsakra n'adwen nanso wansakra nti da koro baako pɛ bi wɔne nam n'ahemfie hɔ saa ɛna Onyankopɔn maa no aboa koma ɛno kwa ɛyɛ ewura mu aboa koma because yɛwɔ fie aboa ɛna yɛwɔ ewura mu aboa nti wɔmaa no ewura mu aboa koma ɔno nso wɔntena fie ɛna ɔgye bum ɛna ɔkɔ owura mu nti sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛ nim no Nebukadnezar kɔtena ewura mu finhyia nson ɔkɔ ama ne ho mu paa o ɛboapayɛ bɔne ehyira ka Kristo din daa Amen. nti Nyankopɔn ma yɛhyia mu nnɛ obi a wote ha biara no bɔne yɛfrɛ sɛ boapayɛ bɔne woyɛ pastor yɛde asafo ma hyɛ wo nsa na no wasafo ba atwa mpana na sɛ kɛnsi bi yɛbɛduru m'anim sɔfoɔ no ne mmaa pani ɛna atwa mpana me na meka kyerɛ wo sɛdeɛ bɔne asi aba nipa tirim no wurade ho yamabɔ Amen. sɛ woyɛ sɔfoɔ woyɛ pastor tiamie na mo ne wasafo ba twe mpena a wote sɛ obi a ɔne ne yɛ mu ba da Nyankopɔn mfa nkyɛ wo da ɔba brum sɛ woyɛ sɔre ba na woma ho kwae na ɔsɔfoɔ ne wo da a wote sɛ obi a ɔne wɔ papa da Nyankopɔn mfa nkyɛ wo da wurade mfa bɔne nkyɛ Amen.
enti yani a yɛhyia mu nyinaa no bɛsɛ obia nya nteaseɛ baako sɛ Yesu obawu yɛ no wabɛtwa bɔnem to agyina di a hwɛ ho yɛ ɔbɔne ho Aba. bɛsɛ boapayɛ bɔne ɛne akyire nsunsuasoɔ wurade mfa ba ne nkyɛ Amen. yɛhyia mu a yɛne yɛka sɛ kanefoɔ no wɔn mo hyia ne nsɛnkyerɛnne si Aba. yɛnka daa Yɛka da bia. ada tina kanefoɔ no hyia ne nsɛnkyerɛnne si Suru nyame. hallelujah Amen. Amen. wɔn mo na ɔmo nka panie No mo ka. ɛne yɛn nso ka panie Ɛno adeɛ Yes. ka. what's the difference No difference. No mo suru Nyankopɔn. nipa timi hyehyɛ bɔne ne wayɛ ne wɔpirim akoma no na wasa de aba Yes. wurade mfa bɔne nkyɛ Amen. eti Nyankopɔn mma sɛdeɛ mede ka kaeɛ no yɛwɔdwen sɛ nokora gyidi asafo ba mu no mepɛ nkwagyeɛ eti adeɛ biada a ɛbɛsi me have nkwan Yes. a ɛyɛ boapayɛ bɔne biara no Aye. mɛtwe me ho afiri hɔ Yes. fa saa adwene hyɛ wo tirim ne fa nante Okay. wurade wo yamabɔ Amen. 1 Samuel chapter 2 verse number 22 Someone who made kind a tobacco and you might have you yɛkɔ Elima and so now Elia Bacrase. ɔsɔfoɔ Eli Onyankopɔn de adwuma hyɛ ne nsa sɛ sɔfoɔ wayɛ adwuma no aba kɔkɔrɔwa yɛkɔ Now on Tia and Mayan wisdom. enti Eli tee deɛ ne mma ɛyɛ no wɔ Israel nyinaa And they said you want him now by your son to my dynamic manita. hallelujah Amen. sɔfoɔ Eli mma hofiri ne Pinehas mma a ɛbɛsiesie ahyiaeɛ ntomadan no hɔ no woba na woto soso na ho ɔfaa Ono beda. na ɔmo akyew na ɔmo ne wada Fa o fa drop. hyira ka ɔba deɛ ni Amen. nti sɛdeɛ no ma no gu so a mɛka no ɔsɔfoɔ Eli ne mma no mmienu yɛnkɔ Or they said you and Mayan wisdom. enti ɔsɔfoɔ Eli tee sɛdeɛ ne mma no mmienu yɛ no Israel mu And they said you want him now by your son to my dynamic manita. sɛdeɛ wɔne mmaa a ɔbɛyɛ ahyiaeɛ ntomadan no mu yɛ dɛn Ɛda. ɛda sɛ wopirikyi a na obi gyina akyire mu deɛ da biara na mopirikyi a mo sɛ adwaman Nyankopɔn akyiwadeɛ Otai. Ombe. titiri so waware na afiri wo yere akyi Yes. waware wayɛ ayɛforɔ wɔ nokwa agyidi asɔre dɛm Wo fi oba na chi. na wafiri wo yere akyi na ɔbaa foforɔ akɔda masa be very careful The counterfeit ya to we. hyira ka ɔbaa deɛ ni Amen. enti ayi ma no mmienu ne maa no dedae yɛnkɔ Someone who made kind of you know you might do no to us. wɔsae No one in Ma, why you do son to my dynamic. ɛti wɔmo ne mmaa a ɛyɛ adwuma a ɔnhyia da ntomadan mu yɛ dɛn I did that. ɛdedae yɛnkɔ Catch one, sir. nti ɔka kyerɛ wɔn sɛ I didn't know what they are saying. ade nti na mudi saa asɛm yi Matamu and someone you are mine. ade nti ɛna madi sɔfoɔ saa ne berɛ a makɔ me mpa ne mfie so na me mma mudi saa asɛm yi hwɛ nko a yɛpɛ no ne boɔ de no ɛna heaven no a yɛpɛ hɔ akɔ no Nyankopɔn te asefoɔ no a yɛpɛ sɛ yɛne ne kɔtena no Yes. sɛ ne tumi a mɛtena mu asase wɔ so a wontumi nkɔ ne nkyɛn da Sir. hwɛ sɛ ɔdɔ Moses ɔpɛ n'asɛm ɛduru baabi na Moses pɛ sɛ akuohu no Nyankopɔn anim yɛmmɔ ka kyerɛ Moses sɛ Moses nipa bi ehu m'anim nya nkwa Yes. nipa ehu m'anim nya nkwa There be you. hwɛ da sɛ eti na meba betwam ɛwɔ baabi a wogyina yi ɛboɔ bi a ɛwɔ hɔ no sɛ metwamu a mede wobɛhyɛ ɛboɔ no tokurom so ɔde aseɛ Yes. na metwa mu yi a mɛma wahunu mati kɔ kakraa bi Aye. ɛno koraa Moses sɛde ne ho so dwiri no wonya korɔ ne nkyɛn ne yɛpa kɔ Yes. sɛ sɛ akɔyɛ sɛ nyamesom no asɛ ɛyɛ akɔyɛ sɛ asa akorokorɔ ɛna nipa ti ɛda ho so ɔde aseɛ mayɛ a ɛsɛ sɛ mogye me mpanimfoɔ etuo ɔba aboro mu Oba bro.
Bible si yenyu obono fo ne nyada yi Every yemu. nti wo tu obi no so ayɛ mfom so no ye chi ayi obi so agye no nti wo abɛyɛ tamfo ana me wa Wow, Sir. two, no. wo ne hia ohu wa na ne boafu yesa wo a wo tu no wo yɛ bonsam wo na wo nyɛ hot aseɛ tama ne ma gidi no ye kɔ school no wo ma na ye gidi fo no ni boam so mo ye nipa soronko Yes. ye kɔ school ye form 4 gidi fo ne no class nyina na ye suro wo mo ye boam so mo ye nipa soronko Yes. was body bia no abɛbɔ so a ɔm ka ho wɛne yankopɔn fa ba ne nkyɛ Amen. ɛti adɔfonom sɛ wopɛ heaven kwa a hwɛ woyɛ bɔpaeɛ bɔ ne ho ɛhyira nkɔ ɔba deɛ di daa Amen. yɛnkɔ First Samuel chapter 2 verse number 23. wɔsɛ Ana Eli ka kyerɛ wɔn sɛ, ɛne ka kyerɛ ɔmo sɛ adɛn nti na mode saa nsɛm yi? adɛn nti na mema modi saa asɛm yi Mate nsɛmmɔne a moyɛ yi firi Israelfoɔ nyinaa so. mate nsɛmmɔne a Moyɛ yi. moyɛ wɔ Israel mu a mate nsɛmmɔne wobɛte ɛsɛ antena Was in Gonya. ne na ɔgye sɛ sɔfoɔ bi tu mirika ɛkɔ in chambers nyɛ sɛ nneɛma bi da adi a asɛm aba Jet Kumpara. saa nipa so yɛnyɛ ne hwee ne ɔsɛ gyina mu halleluya Amen. yɛsɛ obi akɔbo obi abɛdo nsɔfani anim toro ti abɔnten na na sɛ mɔbrɛ ko woyɛ gyiri agu Ngui. na wɔnsoro biribi ane aka nipa koro awuram bɔne no so bɛwura wo mu a na sɛ nkani mu ama a ɛmpia mfiri mu da ɛbɛle no to hell nhyira ka nyamedi Amen. yɛnkɔ Ana Eli ka kyerɛ wɔn sɛ, dɔle ka kyerɛ ɔmo sɛ adɛn nti na mode saa nsɛm yi? adɛ ntina mode saa asɛm yi Mate nsɛmmɔne a moyɛ yi firi ɔman mate nyinaa. nsɛmmɔne a moyɛ dɛ Moyɛ yi firi ɔman nyinaa num. moyɛ no wɔ Israel ma nyina anim mate ne yɛhyia yi obiaa ni hɔ a deɛ wɔyɛ ɛne nyankopɔn anim ɛnyɛ wadwe sɛ wobɛyɛ bɔne asie nipa o na otwa ne apɔw n'ani hwɛ wiase nyinaa na obi abɔ ne hintaa no nokora gyiri asafo ma yɛkyiam mepamokyɛ wo obi a wowɔ pata yi ase na wopɛ nkwagye biara no hwɛ woyɛ ɔbɔpaeɛ bɔ ne ho Yes. wurade fa ba ne nkyɛ Amen. yɛnkɔ Mate nsɛmmɔne a moyɛ firi Israel ma nyinaa num. mate nsɛmmɔne a moyɛ afiri Israel nyinaa nom Daabi me ma. aha Ɛnyɛ atenkapa na metie yi. nyɛ tenkapa na metie Momma Awurade man no fom. ɛnsɛm a meteteɛ no ɛnyɛ tenka papa Momma Awurade man no fom. yɛyɛ mpaabɔ hɔne ka kyerɛ sɛ fa kogya kɔgyina mfimfini hɔ ne pu wɔ yere nso gum na ka kyerɛ mpaabɔfoɔ no sɛ wo a pɛ sɛ wokɔ aburokyire fa 100 Ghana bɛtum hɔne ka kyerɛ hɔ hɔne ne ka kyerɛ wɔ wurade fa ba ne nkyɛ Amen. wo a pɛ sɛ wokɔ aburokyire fa 100 Ghana bɛtum ɔnkronkro wɔgye sika sɛ na wɔyɛ bibi On this cancer. yesu a ne wɔtumi nyinaa no ɛduru baabi ne sika koraa wɔde bɛto no bɔtom no ayi bi koraa ne wɔni bi Yes. ɔm kɔ Jerusalem ɛbɛda ɔmɛtoɔ ka no wama petro ankɔ da wansa na ɔmunya sika Okoto dawa. Sikani no. ɔnkɔnkɔ sɛ woapɛ sɛ ɔkɔ Amerika ne wɔtwa ne ho mfifiri tɛ no wɔboa ne fie bosom nti ne wɔyɛ saa nneɛma no Akɔm. In fear bosom. Akɔm. Is will be the pharaoh. akɔmfoɔ bi abɛwurawura adwuma nim wowɔ paa ma adiifoɔ mmarima no nsɔre nyina na ɔmu nka gya mu bɛhu ɔma bɛtɔ wuram Kofiefoɔ nko a, kofiefoɔ. wurade fa ba ne nkyɛ Amen. wɔwe na berɛbere a wɔweyɛ nneɛma bɔne de kogyi no anim ase sɛ ɔta sɛ ɛti wɔ bia sɛ kristofoɔ bɛkyi no mu a yɛwɔdwen sɛ mepɛ nkwa ɛti boapayɛ bɔne menya bi mɛtwa me wo yie manya nkwagye ama me kra Yes. amen Amen. kɔ First Samuel 2 verse number 24. wɔsae Daabi me ma. Ɛnyɛ atenkapa na metie yi. nyɛ tenkapa na metie Momma Israel man no fom. moma Israel ma fom Sɛ obi yɛ wo nipa bi bɔne a, sɛ obi yɛ nipa bɔne a Onyankopɔn bɛpata ama no. nyankopɔn ti mpatama no Na sɛ obi yɛ Awurade bɔne a, sɛ obi yɛ nyankopɔn bɔne a ɛn na ɔbɛpa kyɛ wama no. halleluya Amen. ɛmmara nsɛm no ɛyɛ du Yes. nyankopɔn deɛ yɛ 9 ɛna nipa ne nipa ntam so yɛ 9 Apa. ɔsɛ nyankopɔn deɛ no woto obi anya Obiara nyɛ ohiti ewiase nyinaa ɛto Yes. ɛnyɛ ohoni bi
no akwa sene akuyaba gangalia no osom Yes. Champagne si ho. eyi na me foforo bi kan ho no di moja gu what they say ahina bim osore a no okensem gusu no ogu nsa amara ro nyango bodi kwa no okotu do the bible to so no di nsamone Yeah. kawina na ne kronkron wo se memendan atwam oduma israelfo Aye. kosia jirifo bi agya jiri akoni kosiara ni bi achi jirifo bi agya jiri akoni kosiara ni bi achi kosiara ni no wo se atamu de ba 2028 no jirifo bi gya jiri kodi na chi Radikana. Amen. Jiri ni bi a wote ha bia Bible na wo ho bomode ase wo bekenka no wasua no bompa ya manyakopɔ bia watwi wom we are fasem bia na da Yes. no kwaya bɔne anto nyakopɔ mmra shaka ba de ni Amen. yakwa Sɛ obi yɛ wɔ nipa bɔne a, so bi ya ni pa bɔne a Onyankopɔn bɛpata ma no. nyakopɔ ba beta man Na sɛ obi yɛ Awurade bɔne a, so bi ya wurade bɔne a wɔn na ɔbɛpata ma no. hwan na ba pata ma sa di pakoro Nanso wɔntie wɔ n'agya ne. hwan na ba pata ma sa di pakoro Yeah, no ho. wapa ye bɔne Yes. Ɔyɛ bɔne. na sɛ aberanteɛ bi kɔɔ mpaabɔ wɔ baabi sɔfoɔ no ne odifoɔ a wɔyɛ asɔre yɛ asɔre ne wafrɛ maame aberewa bi maame yesu asuafoɔ yɛ sɛ na ɔsi bo ɔmo yɛ dum yɛnu na ɔsi ne yɛ deɛ honkonko de akyerɛ mi yɛbɛyɛ akwankyerɛ bi ama wo nti obiara suani baako bi agyina ɔmo 100 Ghana Hey. me na meka kyerɛ wo Ɔgye 12 million. ɛna maame de si bo me nana na yi sɛ me ne ɔdum yɛnu me kɔfa ne wai ɔdɔ bɛnya bi adi ka fa bra na maame aberewa na mo pɛ bosea ɛde abetua advance Hallelujah. Amen. Ɔntwom no a owura dwa wato no Eh. wɔso no sɛ onipadua nyankopɔn asɔɔda Asɔɔda. ne nyankopɔn wo mutu mu Sɛ Onyankopɔn asɔre. sɛ obi sɛe asɔɔda no a Sɛ ya na Onyankopɔn bɛsɛe. ɛtu onipadua no bɔne bi a wode bɛyɛ biara no wobɛnya temu Mpa. wurade mfa bɔne nkyɛ Amen. ɛti nyankopɔn ma yɛkyiam asɔre wei ne boɔ dene Papa. hunu saa ɛti sɛ kristo to ne nsa forɔ sɛ brɛ mu a be very careful megyina yɛ nipa bebree asɛ me din na baabi kora akɔdu mpanyimfoɔ bi ani ɛso me gyidi adwuma a meyɛ no sɛ nka obi ɛyɛ ne saa anka gyidi bɛyɛ yie Kibeko yie pa. me na meka kyerɛ mo Pa, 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 pa. wɔn mu ba me mpaabɔ ɛne wɔn mu a ne me nam wopɛ bisa wɔm meyɛ mpaabɔ hukuada me mmɔ afɔdeɛ da 3 years ni yɛpɔ mpaabɔ a adeadeɛ si hɔ na obi abɛnya biara na ɔde atom mentɔn ɔyere da me obi ntimi nka nkyerɛ me sɛ mabɔ mpa yɛ agye ne sika da mami heaven nti ama nyankopɔn so di m'akyi Yes. nhyira ka nyankopɔn di da Amen. ɛti adɔfo nom mese sɛ wopɛ nkwa ma wo kra a bɔne ɛfrɛ sɛ boapayɛ bɔne hwɛ ne woanyɛ bi Yes. na woboa pa kɔyɛ a ɛsiane sɛ woboa pa na ayɛ yɛ nti bɔnefa kyɛ nni hɔ ma wo Amen. totie ma sɛ adwuma wi ahwɛ yie amen Amen. yɛnkɔ Samuel nwoma di kan ɛtɛm yɛ no nnwuma yɛ duonu num ne aduru yi. wasae Sɛ wɔbɛyɛ onipa bi bɔne a, sɛ obi yɛ onipa bi bɔne a Onyankopɔn bɛpata ma no. nyankopɔn bɛpata ama no Na sɛ ɔbɛyɛ Awurade bɔne a, sɛ obi yɛ awurade bɔne a wɔn na ɔbɛpa kyerɛ ma no. hwan na ɔbɛpa kyɛ ama nipa korɔ Nanso wɔntie wɔ n'agya. ɛti boapayɛ bɔne biara no yɛyɛ tie nyankopɔn boapayɛ bɔne yɛyɛ tie nyankopɔn wurade mfa bɔne nkyɛ Amen.
Any man me anu. Woman for ma I was sharing to Madana no. Wamukusu amoye. Wamukusu amoye. And Israel and free for to Jinapuano. Nasa Rantian and through Yankopon. Now, Omo Israel from no Mukoko. Yaga Summer to Israel and Rantian Mulu. First Samuel chapter 4. First Samuel chapter 4, verse number 1. Yaga Israel 14 Kugu. Now, Samuel has 70 through Israel in Anchain. It is what you first Samuel Samuel can about Israel. Now, Israel took us, eh? And Israel, you know, took us, eh? We could share Philistine for the Wako. What could share fleece for no my day? Hallelujah. Amen. Such church way different from all churches. You once Ocas was a crack with Soria. No bush of phone using Gunya. Which are 14 years ago. I didn't ask for what is Obiaka Sami Roma, which are 4 years in Gunya? Pentecost Humida. President Humida. Bayaka a massacre could you pet your new Gunya? Yes. Right. I be able to me with you so. Over we are sorry to pet. Nancy Lango Kawa. 2 minutes to me a day. And my own champion. If by football, Yamoa, on your to my net, Professor Batias. Oba Fauzi. Shaka Yago body. Amen. Yaga. Israel now took us walk with self Philistine for. Israel now took us up with self Philistine for. Now only walk no Marco. Wako chini Sabah with Beneza. Omuchiri Sabah Beneza. Now Philistine for us by chini Sabah. Ana Philistine for us by chini Sabah he. Our affect. Now Philistine for the time Persia Shia Israel. Ana Philistine for champ Persia. Shia Israel. Shia Israel. Now Okuno mo try. Na nyo ko nkitu. Philistine for Israel for 40 years. Yes. Fi shetu ya 9. Israel for she Philistine for us. Ye bibia o. Eye bone. Papa ye bone bi enipa bi koye ye. Ene ma Nyankopon ye dai. Atwe no free Israel for nche. Bra. Chori padua so ye wate. Mame, chori padua so ye wate. Benta wo tweme na. Chori padua so ye. Na enkoje eye ba ko pa. Eno akwan ne yehu abia ma we. Etikura mu ye. Hallelujah, mama. Amen. Yaga. Philistine for time Persia Shia Israel. Kwa. Na Okuno mo try. Okuno mo try. Na Israel din kugu Philistine for him. Israel for ye dai. Din kugu Philistine for him. Ede no mo din kugu. Brante ni mienu no afefa ma wa so da akwa no. Omo de gina da. Kun wo mo ginam. Yes. Honey, yehu ase. Momfa ho manso ngunsu. Na mompa ye ngusu. Obi o ye fo yade bia no. Onum bia no ye fo yade beko. Di fo so sorry mla. Na nsɛmɔni ni bia be wudam. Abɛsɛ san. What na homa bɛsɛ san. Nyankopɔn kasa kwa. Nyankopɔn kasa kwa. Wale fa ba nanche. Amen. But me say enadai obi a wuti ha bia ba wadwem posa men transaso asin kosida. It is a yesu ato ne nsa from be no kwagiri nia. Papa ye bo ne min ko ebi. Amen. Amen. Kwa Na Israel din kugu Philistine for him. Israel di kuko Philistine for him. Na okum Persia so di pa ba mpem nan. Na ɛda no Israel for akoma mpem 9 ɛna ewu wɔ okunu 4,000 Nyankopɔn man. Ara na sɛ basa. Yehu Nyankopɔn. Wo ye nim kuntwi Nyankopɔn. Baabi a ne wo mu wɔ bia no ɔmpɛ sɛ bɔne bɛbɛ hɔ. Eti wo bia ɔpɛ Kristo wo mu no tena bia no ade afansa bɔne na tra kwa bɔ papa bɔne no twufure ho. Yes. We Nyankopɔn ne watena. Obadi ewu yamabo. Amen. Yango. First Samuel chapter 4 verse number 3. What's that? Na bra o man ni ba won sra ba mu no. Nti ebra o man ba o mo sra ba mu. Israel from 24 kan say. Ele Israel from 24 kan say. Adenti na Awurade am ya di nkuguo na wo Philistine fo. Adenti na ne wo Nyankopɔn me ya di nkuguo. E wo Philistine fo anim. E wo Philistine fo anim. Adai. Ene Nyankopɔn man ya sa ko di nkuguo abosomsom fo anim. Adai. Asɛm na Israel mpanifo. Aba. Awurade kae. Amen. Yango. Enti mo bi enko fra Awurade apamada ka no. It is a sign of tear there. Mum yanko fa ye wo Nyankopɔn apamada ka no. Emfri silo ne mfa mra ye nkyɛn. Emfri silo mra ye nkyɛn. Na emra ye nsra ba mu machi yen. Na emra nsra ba mu ma dai. Amachi yen. Because wo kumu ya de na apamada ka pie pɛ ensankyira nisi. Aba. Sa nkonko no ana ne ye nam. Eno ano ne nam. Obi a ye prophet bia. So apɛ so Nyankopɔn ho no mutena
adeɛ fɛn sɛ bɔne suro Okay. ɛnyɛ namfosɛm nyɛ duane bi a na ɛsɛ wodie yɛ mpaabɔfoɔ susufa a wowurawura nnipa m na yɛwɔ honhom ne wo ntena ɛhyira nka ne ni Amen. yɛkɔ Verse number 4. wasae Ɛna ɔman no soma mu kɔ Silo. ɛti ɔma ne soma ma mu kɔ Silo Wɔkɔfa Awurade apam adaka ɛna no mkɔfa bae. awurade apoma adaka ne baɛ Na Eli ma mmienu no. na montie o nipa nsuro nyame firi tete o saa nsɛmɔnefoɔ mmienu a ɔko di ka wɔma nkukuo baɛ Hofni ne Pinehas. apoma adaka ne ba deɛ Wɔn na no wɔwɔ Awurade apam adaka no ho. montie na ɔma sɛ ma nyankopɔn mfiri apoma adaka no mu kɔ Ɔma pam no. wɔdi ana wɔdi Dia. nhyira ka nyame ni Amen. yɛnkɔ Na Awurade apam adaka no bɛdu nsraban mu hɔ. ɛti apoma adaka bɛdum sraba mu hɔ Israelfoɔ nyinaa po sɛ kɛseɛ. israelfoɔ nyinaa bɔ sɛ kɛseɛ Ɛma asase wosoe. te asɛm yo ɛberɛ a apoma adaka no wura asaba mu hɔ Yes. israelfoɔ nyinaa bɔ se kɛseɛ Ɛma asase wosoe. ɛma asase wosoe Na ɛberɛ a Filistifoɔ te wɔ Sebɔ no. nti firisefoɔ tii wɔ sebɔl Wɔn nyinaa teɛ mu kaa sɛ. wɔn mo tia mo kaa sɛ Hebrifoɔ nsraban mu Sebɔ kɛseɛ ne sɛn. hebufoɔ nsra baa mu yi Osebɔ ɔsɛbɔ kɛseɛ ɛkɔ soɛ ne kɛseɛ sɛe sɛn. ɛdeɛ na aba hebufoɔ tietia mu sei yɛi yɛ adwuma a yɛtoɔ adwuma adodofoɔ no toɔ no Yes. ɛyɛ nsɛnkyerɛnne o Ah. adwuma adodofoɔ tu ɛyɛ nsɛnkyerɛnne bebree Yes. because yɛyɛ dwom no ɛyɛ ɔsoro dwom Aye. ɛti na dontoni ɛwɔ hɔ a na bɔfoɔ to dwom gu n'asom Wonderful. bɔfoɔ no to wie a na ɔno nso to na bɛyɛ dwom ne yɛto Wonderful. yɛhyɛ nna ebinom twɔtwɔ de bi hyɛm ɛnyɛ gyini dwom Yes. gyini dwom yɛntena ase ntwɔtwɔ mfa bi nhyɛm Aye. ɛni sɛ mɔkɔ deɛ abɔfoɔ no to gu n'asom Yes. ne dwom ne yɛ ana owura adwɔn ne ne yere toɔ no Aye. yɛnkɔ presby yɛnkɔ methodist awurade fɔ ba ne nkyɛ Amen. yɛnkɔ Na Filistifoɔ no te wɔ Sebɔ no. firisefoɔ tii wɔ sebɔl Wɔkaa sɛ. ɔkaa sɛ Hebrifoɔ nsraban mu Sebɔ kɛseɛ ne hebufoɔ sɛn. nsra bɛn mu ɔsɛbɔ kɛseɛ aseɛ ne sae Na wɔtee sɛ Awurade apam adaka no ba nsraban no ɛna mu. firisefoɔ te sɛ onyankopɔn adaka no ayɛ dɛn Aba nsraban no mu. aba nsrabaa nim Enti wosuroe. afei na firisefoɔ no ayɛ dɛn Esuro. ɔmo suro Ɛna wɔsese wɔn ho sɛ. yɛ kɔgya wei sɛ wohyɛ no ahoteɛ kwa so a sɔfo bi a ɔno bɛhyia bia no osuro Aye. sɔfo bi a ɔno bɛhyia bia me baabi a na mepirikyie ansa na mekɔ lɔɔse ɔmo frɛ me ka kyerɛ me sɛ mɛma pɛ sɛ ba nkyɛ paa o to pa worɔ kɔgya no go ne hyɛ suit wobɔ mɛma ɛbɛba kyɛw mo atade ɔmo suro deɛ ɛtɔ so mmienu yɛpɛ sɛ yɛma wo kɔ aburokyire na nsɔre ɛwɔ hɔ nyinaa wokɔtena na ahwɛ so ma yɛ to pa a worɔ kɔgya no go wɔ nhyira ka nyankopɔn di la Amen. mbɛfie na mesɛ hwɛ mimi nwuro kɔgya wei ngu hɔ na menkɔtena Europe na mehwɛ nsɔ no sɛ tɔre bɛyi nhyira ka nyankopɔn di la Amen. ɛti atadeɛ wei koraa no sɛ wohyɛ ne yie a yɛwɔ nyankopɔn de tumi ayɛ dɛ Ɛtenam. awuram Yes. nti woba yare koraa na sika ni hɔ a wonya gyide de gu nsuo mbɔ mpa ɛgu so ɛsɛ ma woba no ma no ho bɛyɛ dɛ Bɛtɔ no. ho bɛtɔ no nhyira ka ɔbaadeɛ ni Amen. yɛnkɔ Na Filistifoɔ tee sɛ. nti ɔmo tee sɛ Awurade adaka aba nsraban no mu no. awurade ka ba nsrabaa no mu no Wosuroe. ɔmo suroi Ɛna wɔsese wɔn ho sɛ. nti ɔmo ka kyerɛ ɔmo sɛ Onyankopɔn aba nsraban no mu. onyankopɔn aba nsrabaa nim Enti Filistifoɔ teɛ mu bio sɛ. nyankopɔn aba nsrabaa nim yɛhyira yi yɛwɔ nyankopɔn honhom wɔ ha obi a wode suro sɛ ɔte aseɛ Amen. ɛne a wopopoɔ Yes. ɛne a wobraseɛ bɛdi mpabɔ no akyi biara no wobɛwu nyankopɔn animonyam Amen. ɛtumi ka sɛ sɛ bɔne bi wobɛsi wo tiri mu a sɔre no kɔka Aye. sɔre ntɛntɛm no kɔka Aye. bia ne nyame ahummɔbɔ amen Amen. yɛnkɔ Ɛna Filistifoɔ no kaa sɛ. filifoɔ no kaa sɛ Bua yɛnnue. boa yɛnnue Na ɛmaa sɛ pɛn. na ebi nsisɛ da Na hwan na ɔbɛyi afie nyame atumfoɔ yi nsɛm. boa yɛnnue Ɛmaa saa pɛn. wɔsapoma daka napa ne deɛ yɛbɛdi nkuku ɔmo nya saa adwenem yɛwɔ nyankopɔn nkaeɛ Amen. yɛsɔ deɛ yɛwɔ mu yi yɛmfa nto
obi die ho Yes. enkosua obi asɔre mu nhyehyɛeɛ ɛmfa magidi wem Jiri wɔ ne kwae. edu baabi wokɔ obi mpa abɔ bia na asɔre foforɔ mu ni na ɛbɔ afɔdeɛ Sɔre fufuru mi ni. ai sɛdeɛ ebinom yɛ no mente aseɛ kyɛ sɛ ɔno n'anim sika gyeɛ Sika jiɛ. Sika honhom. dwumadi yɛ mpanimfoɔ yi die ɛdu nyankopɔn anim o Aba. bɛ wɔkene bia wobɛdivo to sɛfo sɛ wobɛboa ha dwumadie no Yes. wo nhyira no ɛmfiri w'asefoɔ so da Amen. wei ne yɛku yɛn ho yɛ Sa. Yes. yɛdeɛ baakofoɔ agye agu no bɔtɔ mu akɔdie Ɔno nko a. hallelujah maba Amen. yɛnkɔ Ɔsi bua yɛnue. boa yɛnue Na hwan na ɔbɛyi afiri nyame ato. hwan ne bɛyɛ firi anyame atomfoɔ nsɛm Wɔinom ne nyame a yɛnom ne anyame a wɔde ɔhaw nyinaa ha Misrimfoɔ. wɔde ɔhaw nyinaa yɛ dɛn Ɛha Misrimfoɔ. pɛ sɛ kyɛ ne nyankopɔn yɛ no misiri nyankopɔn ne ho ɔho paa o na kuro baako no wakyɛ mu mmienu Yes. na esum asi fa na han da fa kuro baako no wakyɛ mu mmienu Yes. na ɛfa nsuo ada ne mogya na fa nsuo no yɛ nsukan Wonderful. kuro baako no wakyɛ mu mmienu Yes. na ntontom ɔwe fa na fa so tontom ne wɔ mo Wonderful. kuro baako no wakyɛ mu mmienu Yes. na mpɔnkyerɛne ayɛ ɛfa adɛm no baabi ama na fa so nhuru bi Wonderful. ɔne ɛde nenam nanu Yes. Ɔnsɛmma Jesus. Ɔno ne yɛne ne nam. so ɛwɔ nyankopɔn wade so wansuo nyankopɔn a wowo n'animonyam Dabi. amen Amen. yɛnkɔ hallelujah Amen. mese ɛnɛ obi ate apata yɛ si biara yɛwadwe sɛ mepɛ nkwagye ama me kra da bi Yes. tumi mmoa pa nkɔyɛ bɔne da Ɛyɛ kyiwade wɔ nyame yɛnim. wabayɛ bɔne obi tumi fi ɔbaa ɔde kantengorɔ no Ɛhɛn. na ɔde ɔbaa no kɔ wɔde sɛ abua kɔ akyi hɔ kɔpɛ guest house bi a ɛwɔ ntɛntɛn wɔ baabi ɔkɔ a na wahɛ kyɛ Kwafari. wahɛ space Ɔbɔ nose mask aka ho. wahyɛ nika na wahɛ kambu wɔbɛ ne wahu Wohu no. Zona pastor. wɔne wo nyansa mesɛ wo ne nokwa no ne hyia nya deɛ wobɛhu ne da Dabi. wurade mfa bɔne nkyɛ Amen. ɔbɔnefoɔ yɛ bɔne a yɛna ne wura firi yɛhoa nyankopɔn wo nti baabi a na mu bia no hu sɛ deɛ woyɛ bia otwadeɛ pɔw n'ani sɛm Yes. sɛ wonya saa adwene akoma no nante abɛsuro bɔne wobadeɛ mfa bɔne nkyɛ Amen. yɛkɔ 1 Samuel chapter 4 verse number 9. wɔsɛ Enti afei mu Filistifoɔ. ɛtumi mfirisifoɔ Momma mo ho nyɛ dene. momma mo ho nyɛ dene Na monyɛ mo ho mmarima. na monya mo ho mmarima Na mo ansom Hebrifoɔ no. na moanyɛ dae Mo ansom Hebrifoɔ ɛti no. ɔmote sɛ bɔ na ɔmabɛbuyɛ ɛna ɔmokɔma da ne ka kyerɛ ɔm sɛ ɔmo ma ɔmo ho nyɛ dene Na mo ansom Hebrifoɔ no. mo ɔmo nsuro Hebrifoɔ no Sɛdeɛ wɔn som mo no. nti ɔno nso kanya wɔ mo Yes. taabere nyinaa Hofni ne Pinehas Edi anim. ɔmo dim Adaka n'anim. ɔmo dim tentententententen Wayɛ kobo. bɔfoɔ ba bɛtaa ho so ɔmo mpɛ no asa ka kɔ Asakɔ. bɔfoɔ bɛtaa ho so ɔmo mpɛ no asa ka kɔ Asaka kɔ. Israelfoɔ nim sɛ apam adaka yi aba yi deɛ Nkunimdi aba. yɛde nkunim awie yɛwɔ Nyankopɔn mfa bɔne nkyɛ Amen. onkunkun Nyankopɔn de adom yɛn no mepamokyɛ wo obi a wote ha bia adeɛ fɛ sɛ bɔ apayɛ bɔne mepakyɛ nkɔyɛ bi Yɛ bi. ɛkan ɛkwayɛ ɔde Joshua faa so Eh? Nyankopɔn ka kyerɛ Israelfoɔ sɛ mo obi ɛmfa ahyiradeɛ no bi nti ɔmo tu kɔ na sɛ ɛkan akɔ akɔ sɛ agudeɛ nneɛma no bi deɛ akyɛ ne nneɛma mu Joshua no ɔma yi ɛde ntɔkwa yi akɔsi ani Dia no mudi nkugo. ntɔkwa yi kɔ so kitikiti na afei Israelfoɔ toto a na ɛtotɔ
And Joshua said, no. Nyankopon ka kire me say, adwuma odi ahye me say obedi machi. Na de na ayese. And Joshua koto the nankro anim wo apamada ka nanim. Efra na pa kopum anumre. Bompa yesa na wi agina. Yes. Shiraga Nyankopon di. Amen. And you wa ka kire ne say, abranti be friend e kan. Ashirade no ebi won ho. Ti na ma mudi nkugu okun no. Hwe your group bi wo gidi mu. So mo ka bomu a mpa bi no boy Nyankopon ti. Me na me ka kire wo. Because hungu no yen na Yesu ade ja yan. The spirit as my for the year to man yan che na ho. Ya yenya fake yo, ya original. Me na me ka kire wo. Shiraga Nyankopon di da. Amen. Eti masira man mema ya chiam sa. Boni afesa bua payo. Obi ahwe no wi. Yes. E kan entie Nyankopon asem. Akofa shirade bi. Afrom do okui ko boss a Israel fo ne din kuku. Joshua bompa ye free. Anopa kopem anumre. Kotuna nkro enu sa awo. Yes. Ade wo Nyankopon ka che ofra busu akod mamra. So what I say, to back no chiri good was cool. Abra a kind. On friend was saying, I will be hot. And the Yakupon say, Munkuno, Munku, the mamma, Nimfrumu Ninrai, the Capadina, no Janshi. Mother, and what you say, Ninakupon, no, but the Omutu Sanamon, and Father face of what I said. One I came in Kuguaba, a kind. And what can say? Me quiet, yeah, me buy home management, no more. We are to be very careful. Me a preacher, my quiet bonnet, me buy myself preacher, no more. I can't be up down. Now I don't know what here. I do because say you. Yes. Did you saw there? You want me? And Quaka and Yoko be a man so. A dear Shiamu, a dear beer, papa, bonnet. So we all. No, I don't know nothing. Cause amen. Amen. You go. 1 Samuel chapter 4 verse number 10. What's that? Now finish the phone coin. To freeze for no coin. Now Israel 14 kugu. Israel for side day. 18 kugu. Emrantie mi enunti. Asamba badabio adam kwama. Asamba badabio adam kwama. Asamba badabio Hallelujah. Amen. Was he a semper batapi? Down kwama. Obu atemu no ba beto obi so wu achi na beba. Hallelujah.
Hallelujah. Amen. The Brian Bonnet and a motor to Uniano. Yes. And what a more. Pa. It's in Pauchow. Yakia, Yadu some Crisono. We are Marchino and some fata. Yes. Papa, your bunny. What? What be Bopan or Paya Bonnet? No, Shassa or Bar, a dear Baba. Yakuponi Phobia da. Yes. Mena make a show. The way you pay me. What? A more punk on him as well. Now, Yakupon and Namano. Or fly a basse or the Mayan Quan. Will be impressioned there. Yes. Amen. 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 First Samuel chapter 4 verse number 10. What's that? Now Philistine coin. Freeze for the coin. Na Israel ko so din kuguo. Israel called Sudin Kugo. Na wonyina tani ko won tuma dem. I find Israel for Johnny Common to my dem. Na eyokum kese. Now, you will come Cassia. Na Israel mu di power na manamomo empema duasa to toy. A dano. I will host them. Abraham as for, Jacob as for, Isaac as for, Empema what duasa. Jacob crop for. Yes. Woman Yakopo, yes, and Chanichira Wamo. Kuriasia, and Pimo Diasa, 30,000. No more with Deco. Na onyankopon adaka no so wo fai. Not freezing for us half of Madakan the court. Na eli mami enu no. Hofin ne penny hasen so to toy. Hallelujah. Amen. And as I'm ranting me, no, almost a day. To Oh, toy. yeah. I'm running Yakopo, we are Mabo. Amen. Yakopo, my yeshim. Bonnie and Nipabua Paye. Brother, Rayana Bian Shawswo. Yes. Bonnie and Nipabua Paye. Sister, Rayana Bian Shawswo. Yes. Now, Bropaya Bonnie. I let you out of Surian upon him. It in the quadrant to be out of Pump Biada. Jawakwa. Na Satan was I saw the young Quam. Well, say ya. Or better than Wakene. Or no Quaquaya. Or what you have a ball. Or Badian Kai. Amen. First Kings. Chapter 21. Chapter 21, Yankai. I have ever did hene. Tell you. I know what I'm a man by fence Jezebel. Jezebel buying. Where was some sumini? To but that oku have ama have so bosom. It may be about him fear one. Now, I brought you a friend said Nabot. I will be true our him fear in chain. And I have a friend. Nabot said, often be true man. Yes. Now, Obu I fetch Nabot dear, not on father dear man. Nabot catch and said, there be. But betray a wunya dear, my jam the idea. I'm mamma. It will be my way. Yes. And was my mentor. Was it a bit mentor mount? It was India before coffee or could you fear when I say to me? I don't want it. When he did. And I was said, Nana. I don't know about fear woman. At the end of this was one at day and was in Nabot. Maybe see me pen Bobby to our son farmer. Rosin and Aquama to you. No, no, is that was a mere. And a Jezebel the app a deep church or woman. I will cry Nabot to Timon. And at the hour 7 Musa. Yeah, Baba Pie, baby, Mwada. The modern Yabedino. Nabot, Antona, woman with more than a tiffy. Yes. Now, remember a who from you. Media dancing tiara. Nabot, Antona, money. Now, remember from you, and you know what tiffy. It in Pabon and Basso. One more young Pabonwa. And I remember who from you, a bomb pan, sorry, say. Nabot, what did you want, and in young pattern, and say, you what do Israel? And you saw Nabot. And then the call couldn't continue to see Nabo. Yes. Oh, Bonnie, I want you. Amen. What was sin a boy? You want them Elias who can't send me. First Kings chapter 21, verse number 23. Mauya. First Kings chapter 21. Verse number 23. Verse number 23. Yakwamiya. Now, Isabel so. You walk catch it on the side. Was that come about it? A bit in them. Other thing I walk cancer. What proper I could deal. Kumobia fanadie. Obi in the year, Obi, a ba, I will go school. Let him go in say. No, you not come back to 2 years and not to. No, you not come back to 2 years and not to. What's that? Threatening, sir. Yes. Who said the boy bomb pie? I know member. The boy bomb pie at training, sir. No member. Yes. What I say? It will be our dinner when someone pie bomb be out. Shall I cry here? What in yes, sir? What the Panama swank for? Yes. What about Pama Buffalo Fridge, my dear?
na ma nkonko wra ho eti na me se wo kra bia wo tensira bai mu a wa ye papa ye boni bia no so le koka Amen. e bia na Nyankopɔn hu mabo e se bra Kristo bebu atena bai Aba. e hyenka Kristo di da Amen. yego Ahab ni a obewu wɔ kuro ni mu no. 2 Kings chapter 9 verse number 30 2 Kings chapter 9 verse number eti 30. Elia hyenkom se akamari Jezebel nam yego Ena Yehu ba Yesre. nti wo he Yehu wo ye wo he a wo sai sempakani En wo ba Yesre. nti wo ba Yesre Ebra Jezebel te ye no. Jezebel tin se Yehu aba no Okeka na ni ho adubere. oso ya dan Okeka na ni ho adubere. and Nigerian ma bi mu kura atra eni akika adu mo were keka Hey, me na me ka kire wo ebinom different colors. na ade ya ma hometin se obitimi pam kaba enye enwera wotwa na ha wotwa na ana na ha gu ho no de abegina social media no wotwa no indipanifo ya na bi hunana e ba mcha wo social media samu empanifo kan so nchi wo bi ada Enchi obi ada. asuboni da so ko social media Yes. so that say a bra what say Savior Church of Ghana what mu penny statement ba bonten what was the Savior ni bi about social media Me who be? aba ni ma enye edipani pa mo chaw mo hyemra no a mo nya abadae na mo fa nya dwuma abadae na ya do so do jamani pa ensuro bani sesai wale fro bani nche Amen. oba ye discipline me pa usampa asori no ye di Nyankopɔn sam na titi nipa Obia ne hontia enkotia. Obia ne hontia. Enkotia. Nipa ne hontia no. Enkotia. Obe tie yo. Enkotia. Okro no asie yo. Nipa ne hontia yo. Obajo ma asie yo. Enkotia yo. Okro no asie yo. Onya me bio. Nipa wo hontia no. Obia ne hontia. Nipa wo hontia no. Obajo ma kuro. Obajo ma asie yo. Nipa ne hontia yo. Nipa obajo ma asie yo. Nipa ne hontia yo. hallelujah Amen. onse adwumra abesobo to asem no wo si nipa ne ho ntia onye de Onkotia ho. heaven on ntia ho Yes. Onentia ho. heaven e kan wasem sa nipa bi di agro sa enye ise se una besi wo Yes. Enye bete. wo de ka first Timothy chapter 6 verse 14 ti asem be bible no ka na me to amasem so kakra 1 Timothy chapter 6 verse number 14 verse number 14. heaven enye ise and heaven nipa bi anso nko hoda heaven nipa bi anko hoda enye ise Yes. so power kwa you free born nyinam Yes. yenko 1 Timothy chapter 6 verse number 16. what say Was it your own kwa wo dan kwam? tell was it do no nko wa dan kwam Ah, wo bi anim no. owo bi anim Oti ahan bi a obi anya ho kwan wo. Onyankopɔn te han bi a obi anya dai Anya ho kwan wo. obi anya ho kwa wom Bi nipa bi amu bi ani hunu da. de nipa no bia ni hunu da Na obi anso ntumi hu no. na obi antimi hunu no Ono na die ne da tumi wo no. wana de ai Ani die ne da tumi wo no. eye ise Enye bete. asomafo ahwemmra sɛ ma ya nwia bo afunu Abuo fu. nwia bo akɔ akrante na furu kuntum mo je bi emfiri ne ho ma animu denti na wato ahade ma be fia bawe Obeho. bo apa ye bɔne Yes. e ka kyerɛw Ya bokati kwai. efi sɛ mogya yɛ ɔkra Ampa. Nyankopɔn pɛ sɛ mogya bɛdi afra te na obi di mogya fra na ɔmo bu apam no so a na nsunsuansoɔ bɔne aba rutia na awe aborɔfu no a sakra wɔtwe a wawuro fidie na yii no wode ahyɛ wɔde sɛ bɔtom Obeho. hyira ka Nyankopɔn di Amen. yɛkɔ 2 Kings chapter 9 verse number 30. wɔsae Ana Yehu ba Yesre. yɛwo ba yɛsɛ Na Jezebel te ye no. Jezebel teeɛ no Okeka na ni ho adubere. ɔkeka n'ani ho adubere En wo hyehye ne ti. di wopɛ ɛma a ɛbɔ wiase bra wɔm hema a ɛne Jezebel Jezebel.
Prove church ni ba. Nyankopɔn siesie wo. Wasiesie o. Edi hwe ho ye. Enkosu wo bia bɔ ne so baby. Mene obekɔ ba bia asafu na man bi wa hwe na ni echi nwi. No atone said open no hye nwira to so egidi ni. Eh? Na say kura me nu obi hia gidi ni wa hia somade amienu. Yeah. Gidi ni wa hia somade amienu, gidi ni ababa wa hia somade amienu ye gidi ni. Ompe me ho nya. Ne man koyi. Eshira ka Nyankopɔn di da. Amen. Abira so say ye bia no kora so. Ema ni pa huro because heaven nya is the sound. Yebete. Ebiru kuma mo ho ansana omunya twenye. Omunya kwa nwura kuromo. Etu adafo me so te ha. Ade bia wiase asiesie. Na ye bone ade bia emo pa nkoye bi. Hwoye na ye di pasronko. Amen. Eshira ba de. Amen. Kwalaka. Okay, kan ne ho adu brain was share ti. Kan ne ho be no aye dai. And was share ti. Adafurum baba me ate ase se. Yaba Kristo nchaye. Mama yamfia won keka wiase nema. Yes. Emo pa nkosu amana boni na nya bi. Na katua power djuma yeyem. Obali afa ba ne ncha. Amen. Kakaka. Na bra Yehu duru pon na no. Yehu duru pon na no. O kan se. Ana Yehu kan se. Simri a okum ni wura ne nya asomdue. Simri. Ohina no odi na chi. Simri ko kum ohina no. Ana odi ohina na de. 7 days pepe. Ana wonu Simri no atwa eto ahemfie no ohye ne ho no owuye. Yes. Ana what is say Yehu ebisa omo ho ne say Simri okum ni wura. Simri okum ni wura. Onya asomdue. Onya asomdue. Na o man ne so se mpomam. Ana ohina Yehu pagya na ni hwe mpomam. Ana o kan se. Ana o kan se. Hwan na wo mafa? Hwan na wo mafa? Hwan na wo mafa? Hwan na wo mafa? Ana pianumfo ba no na ba se no. Pianumfo no a ene Jesse be wasoro no. Omo kan se. Omo firi se no. Omo firi se onye Ana Yehu. Yehu kan se. Monto no hwe fam. Mutu Jesse be nya dai. Enhwe fam. Because Elias hye nkom say akrama ba wi Jesse be nam. Ebi se oboa pa me yekum nabot obra onye bone. Amen. Shiraka Kristo di da. Amen. Yegwa Wase monto no hwe fam. mutu ne fam. Ana wato oba ne hwe fam. Otoba no hwe fam. Na ni moja ne bi ba pete fasuo no ho. Ana wo hwe fam sa no. Nipadua ne pae. Ti moja ne bo peti fasuo no. Ani aponko no ho. Ani aponko no. Na ode tiase na mfa ne so. Ana mo ti ase nam sa fa ne so. Na ebra o hye mu no odidi nom ye no. Ti bra wo mo ohene ne nkofo di nyina wie ye no. O kan se. Ana ohene kan se. Monkonko se oba wa dome no no. Wo se mo kwa yan wan. Oba wa dome no. Nipa bia ma bone tena mu bebe Nyankopon ye dai. Odome. Tomel. Ya hweyi. Adana divo pani e preach no ka se kane no. Be ma no wo ba. Muntimi ntina agonya ba akuso. Dabi. Ye chi wasem ato. En ye call what they say. Ajuso nhia mu. So nhia mu. Ye kwahu say ababa wasi abrante sere so. Me na me ka kire o. Si abrante sere so. Hallelujah. Amen. Me say etuo no abarifo mu nhia mu kena. Ana na ma kiri ni ye kiri. So just say dia wa yenti telefuchi. So just say so Nyankopon dia na koma me kire. Obi ba say obedada akra. Shaka ba dia di. Amen. Eti Nyankopon ma adwuma ne ye dene. Edene. Adifo du na yi a ehia ase so omo som gidi. Ene mo fie na ma twe ni mi di nkomo. Efri pani dwon pɛ so. Said omo si abre pa bedum papa so anu. Masa ni pepe ya betima asa adwuma no. Aba. Obitimi gya na yere ho 2 weeks no nko fie. Nko fie. Oboko wo free fie no. Wo bi kwa wa hye da nya sika nya fie. Adwuma ni ti. Tira be ya gidi be ya yie nti. Eshira ka Nyankopon di da. Amen. Ati obi sacrifice ma wa hwe wa kwa yie. Yes. Wa ma pa nkwa ye bone. Na Nyankopon so obi papa ye bone a onya nsunsu aso. Aba. Osoro fu aba ne nkyai. Amen. Kakakra. Ose monkonko se oba wa dome no no. Munkwachi oba wa dome no no. Na munsie no. Na munsie no. Efi so yo hene baba. Biso wa yohene baba. Na bra okọ se wo kosie no. Etu omu kwa so omu kosie Jesse be no. Wa hu ne ho bibiara. Wo mu kwa na krama no. Age ni ti kwankora. Ene ne nan. Hwe ne nam. Ene ne nsa. Eno mo gya ne ti kwankura no. Ene ne nan. Ena ne nsa no de rings na hyehye no. Omo gya ho. Omo anwe. Ne nan no de rings ya hyehye no. Omo anwe. Akire bibi.
nipa and shall ring more than 3. Oh, Basodia. To share some idea song. As my DB or baby a shadow crow. Bonsem for sure, ready and bonsem. Oh, Bampa Babas, I was saying, I'm going to pass my dear, shall we are serious? Eh? As my dear Sonodo. Amen. And of course, you know. From course, Well, who will be Pia? who will be I did it one crown and 9 and Zion. and 9 and Zion. And we'll catch your hand. To catch you. And what can say? To hear can say. I would have someone number quite. I would have someone number wine. Elias Okayano. How could be the young upon the tomb of quite the answer? Massa, when you be a so many years. Yes, the boy yet dinner. Oh, yes, you will. Will be the power come home. Will be an Yamayan son and a Nibia. With your body a child was so many. Never conquer your battle. Not the young persuade and yet. Not can you for so. Amen. Amen. Massambury, First Timothy chapter, Hebrews chapter 10, verse number 26. The other room, ye penqua. To be our happy and continue was so brother dinner what you are. And more be another than Quebonnet. Yanko, Hebrews chapter 10, verse number 26. Hallelujah. Oh, you more. Yes. When you be on a chill of you. Above one at the banner to Abba Richon. Oh, I have from any. Obenya can't go here. Yes. What 30 and 2 women serious? Where the car you will be? Where the car 2 biti? Can't you 2 banana and sa? Yes. Car will be a shazam and young women to a year to. Yes. You can't, I don't try with your vampire. No, young point. We are here. Yes. Amen. Amen. Yoga. Hebrews chapter 10, verse number 26. What's I? What's your way, dear you? Yoga. What's in a senior no couldn't dear? Obiantia Samoyo. Say, you no couldn't hold him, dear. No, actually, you know. That's what Papa Bonia. That's what we are being the idea. Monsieur Fita, Mahunu, and your home, dear. So what I say? Yes. To be careful, say, yeah, dear Monsieur, with me, Yaman. My question, mercy, Mahunu. To be Pobias, Daya, it says a man with the anti, with me, sit down, and yes, I did. Exactly. Uba, no quite Yasafuno. What boss? Yachirachiro. What the communion? What Yasempan? Yes. When you're home with the hallelujah. Amen. Yoga. What's in a actually your guapa kwa bonia? That's actually your guapa kwa bonia. Bonnie for the Bobby anyone may be him. Your guapa kwa bonia. Bonnie for the Bobby anyone may be him. Last quiet, baby. Now me will be a baby. Yes. And I'm able. And I gave you stop for me. No, it's woman and I'm a fire. Bassa was a bra. Me pel. What can you play? I'm a pel. What can I play? And I'm saying, Joe, whip it up. What put okay? One of Janai and a big agency form. Me found could be. A Joe continue. Me train is for. Aye. Me patrol will be a no. You come to the Amen. And then, Bunsamu wouldn't nip mama. Just say, I dare your body pay your musu. I'm quite your ma. Young carry us away home. I did be a best to have a quiet. Yes. I am by your bonny beard. True through home. Yes. Never go up or that. Amen. Amen. Kakaka. Actually, your guapa kwa bonia. Your guapa kwa bonia. Bonnie for the Bobby anyone may be him. Bonnie for Bobby anyone may be him. The Akania Temo Quasha, a Yahubi. Your guapa kwa bonia. Yes. About no good at your 1 year say.
no afa be ma ne chako to nyi se na to be ma ne nim why say oba nja ase me yare no amomo awo eye body kase a ehu ni kwase Kristo ni ba bia ya bi Aba. baba zu timi sha na ire say kwana kwa fa me puna ne yes a me jaw what the pressure to oba ne so baba chawo dem have a quiet din eye Nyankopon ahyede Yes. dem have a quiet din Nyankopon asem odi atimu asese ye di so ene ma have a quiet din Ampo. se go bia wo kwai says why the way there ka have a quiet din Kenya den. oba de fa ba ne nche Amen. me ma se mo ba wie Yes. meka program ho asem kakra na me ti also ame me yire won tentem Owo ya no anyam. me na me ka kire me su mi ni ka pere me yire me hu sa wo be ka me yira na madwane Sike ni fie. na madwane pani Yes. because am wo ha wo a me na sem ko yiri free hospital Amen. tin me hu sa ne tam aso na madwane pa bia akote wo ani wa frɛ me awa ka me se bo bra mane Bo bra man ye. hallelujah Amen. wo a na ne bra abetue sika no aye dai Ayi no. no wayi no nti awo me ansa no ana me ye madwen sɛ sɛde aho kyerɛ ntie no me ntimi nwo ntentem saa nti me use condom jasem ye me use condom Yes. pani jo wo so acha wanya ba bi koi aba ene ma akrofo ba ye mpabo gidi Nyankopon acha yade o Papa. mum ye suro Yehowa Yes. pani jo no onime Amen. no anya di sɛ ma akro sɛ abrante bo kofu masafu ye fe ni Jacob berchie wa ye hye sɛ wona yire da oba use condom monko ba na mane sɛ Yehowa so yɛ sa obeku no bana me ka kyerɛ me ho a ya empanifo bia ba mo ma konwa lobs Yehowa Nyankopon na asoma yɛ wo nkyɛn om kan na me se ɛyɛ no korɛ mumu sa me yire Ma bo ma gwepo. me ba ne ho a wo so wo mpene ebiso wo ntentem no do ɛna me ka me mfom so nyina ana mbɔ mpa yɛ yɛ dai ɛmaayɛ Otu adwuma no so. ma wo mamu sɛ Enwotwe. nwɔtwe Baako 8. ɛdigyirefo yɛ akyɛdeɛ kɛseɛ baako a ɛdi kae ɛyɛ nkonko odi anim Amen. deɛ tɔ so mmienu ɛyɛ asanka deɛ tɔ so mmiɛnsa ɛyɛ atwontoɔ Yes. ne nyina firi so Nyankopɔn de akyɛ yɛ obi a wote ha biada ɛmɛ wiase nada o Yes. yɛwɔ nkwa wɔ baabi ɔba deɛ mfa ba ne nkyɛ Amen. kwakra Wɔsi na mmom deɛ aka ne atemu akɔhwɛ ɛyɛ hu bi. deɛ ka ɛne atam akwan wɛ dɛ Ɛyɛ hu bi. ɛyɛ hu bi Ɛne ogya a ɛbɛsi atamfoɔ no frɛm. ogya ɛbɛhye wan Atamfoɔ no frɛm. ɛti ogya Nyankopɔn siesie ma abɔnsɛ na abɔfoɔ no ho amene bɛkɔ ogya no mu bi ho amene bɛkɔ ogya no mu bi obi a woboa pa yɛ bɔne Unim papa na wanye. wofiri Nyankopɔn asɛm akyi na wohyehyɛ bɔne yɛyɛ biaa wobɛkɔ ogya no mu Washi apraso. ɛde gyene man mede masɛm no first one is here ɛyɛ sɛ mekasa fa dwumadie ho kakra Yes. Din. Nyankopɔn na dɔɛ no wafrɛ yɛn Papa. asɔre ne yɛ o asɔre wei wonam na prosini egyina wa ohu wani mu a ɔse kɔ Osiko. ise prosini o medem na ɔmo kɔ da bia ise prosini o stop Eh. na sɛ me kanya sɛ my late na o prosini egyina ma no pa no olanse wanam so wura me kɔ akɔ preach my late me pantam me kanya Nyankopɔn na ɔhɛ ɔso na asɛm ma me kɔ ama me nkɔ ɔse pack ɛna pack yɛ ɛna me sɛ me gya me lance wɔ me car baako he says my late I can't be 15 minutes me no studio ha me ntimi preach di ma me nkɔ ɔse ma nkɔ bɔ pani amane ɔbɔ pani amane pani so ma ne nkɔ na me so yɛ stop on paa o bɛ yara o bɛ ba bohu Ero baba. Urubo hu. o shira ka Nyankopɔn di da Amen. o ti ala from obi a wote ha bia Yes. me pa chaw efiri na akoi Aye. ye dida hɔ Yes. mo bia na daw na nkwa bɔ apaye bɔ ne ni bi esu bi bɔ ne ye wadwe sɛ me ni Yehowa bɛ nante wɔ kununkunum obi a manya nkwa ka sɛ amen Amen. me de masanka di kana sɛ me ka de tɔso me ni kakra bi Yes. Thank you. ɛyɛ ne gyemsɛm kɛseɛ pa ma True Faith Church International o Yes. ɛkwa yi yɛ nkena kwa nipa etwam ha dɔɔso Papa. sɛ wogyina hɔ a obi etwam ano atwe ne kɔn Aye. asɔre bɛn ni afɛ ne Yehowa Nyankopɔn yi asɔre apie Eh. Na ubo na. ama kra aka no ɔmo so abɛnya nkwagye Yes. Bawunsɛm. Oh, Mena meka kyerɛ wo. wɔnsɛm kɛseɛ power ha.
na say myself baby sakrai oba no bisa am say when na sini doctor aka chen say e aso de scanning ti mo nkwasa aso de aso o ma so de scanning Brother, he. me so de we ya sa ba ma bu afu pa o My charge over. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Okay, we catch it say, ya sorry no. Yesu asori. Ndi ebrɛ ho ase. Ti no mu hu yes ano. Yes. Na ye uba asori mu a, ye wa soja for wa asori we. Nokwe. Ye wa police for, ana me boa. You Ye will wa be. doctors, You will be. ye wa lawyers, You will be. MPP, deputy what they say, Finance. finance minister. No GD ni. Yes. GD ni be deputy regional finance minister. Aye. So that's here. Your judges lawyers. Ni pe bi wo. Na Kristo asɛm no nti. Ye brɛ ho ase. Ti na hu yes ano. Etete form no. Hyia ka Yakobɔ di da. Amen. Eti adɔfonom san kwa we ya abia maye me pamo kyɛw. Yes. Obi a wote ha bia da. Kasa. Ɛno ana me ne madam ba ko di ngɔmɔ. We ne panifo me pamo kyɛw wo. Me kyerɛ ma dwen kakra bi. We no adwuma we no. Ɛnyɛ ye twa to abrɛ region. Region family that is named zone now. Ɛyɛ kwabranto. The whole two village kwabranto. Nti empanimfo ntena se. Bɛma bia Nobewam asase no woka yɛ sei. Wo de 1 year na dua. Ntie miye. Ɔba bia Nobewam empuntuo woka yɛ sei. Wo de afi na dua. Ɛno no nka to a national and regional ade ni twa ho. Ebeje nipa bɛ sɛ 40,000 fa sika ebetwa ntam sɛ sika no. Wa da ha no adwuma we nya enya 3 billion and 4 billion asɛ. Dabi. Wo bɛ sɛ okura bɛ sɛ 50 billion. Sa na otim de ahyɛ bibi ase. Nti ase ye twa kwabrantoɔ sɛ the savior church for ne yɛ. Na ye twa so a ɛsɛ na mo apanifo adika 20. Obia de awon kapa bɛ dai ebetua. Ama yetimi ahyehyɛ sɛ de sɛ yɛ hyehyɛ. Nipa wo Nyankopɔn ne mo nyam. Ehyira ka ba de adi. Amen. Bless you medical ti aduonu nkono. Ka ma me. Ebra mo si asoda no. Ye ya sema David kan. Ebra so sam wo ma edi kan. Eti aduonu nkono. Enchemu a edi kan. Yego. Second Chronicles 29 verse 1. Yehu anim na say 50 million betwa ma. Simple. Yehu na say 20 million betwa ma. Aye. Amen. Amen. Yego. Ebra so sam wo ma edi kan ti aduonu nkono nchemu edi kan. What's I? Eto kase a wo yima sorry fie no. It was that Solomon mo tie ne yo. Solomon asonda wo see ye. David si pa na sika do so. Opa David. Pamcho E pa sika ka do so aso dem. As one say Solomon Yakobɔ ka so nsi aso dem. Ona ndin ye dem. E da so. Yes. Eto mba for the assignment no kai. Na wo hini David ka kire badwa ni nyina sɛ. Eto mba for na ohide David ka kire badwa ni nyina sɛ. Me ba Solomon a ɔno nko na Awurade ayi no no. Solomon ona Yakobɔ yi no. Ɔyɛ abɔfra. Oya abofra. Ɔyɛ bɔkɔ. Ɛna oye bɔkɔ wodwo. Na dwuma no so. Na adwuma Yakobɔ de ahye ne nsa so wɔ hene no. Ɛso. Efiri sɛ. Efiri sɛ Aban ni nya onipa dea. aba ne nya nipa de o. Na mom. Gidi asɔre nya nipa de o. Na mom. Adwuma wo yi a, hwɛ. Ye nyina bɛka no kware Kristo mu sɛ ye ne yɛ hɔ. 95% mi sɛ di fo ba ba ne ntimi ma so. Me boa mo kan kyerɛ. Me boa. 95% ni mu sɛ abo ne ntimi ma so. Ene kro ye wa kro bi nim sa amma so. So ɔde ase. Ɛso sɛ Nyankopɔn tumi nti aba so. Yehu Nyankopɔn pɛ bibia yɛ ntira. Eti afiri saa mena koi. Moma ye nyina amfa dwe ba ko ne akoma pa ba ko. Yes.
etu anama wa asase so na wura ne mehu yamabo Amen. amen Amen. yakwa Na eyo Onyankopɔn dia. wose Nyankopɔn dia Na mitumi nyina. na David se metumi nyina Ɛnam de asiesie me Nyankopɔn fie. ana me de asiesie me Nyankopɔn fie Ɛho sika. so te ase Yes. Tumi nyina. nti kwabranto enam kwa so ba Wa ho. Wurenchei. me na me ka kyerɛ wo ɛyɛ de bɛba ɛsɛ yɛ ne ntɛntɛm ana mpanifo asra mo momma programs mmra ha ntɛntɛm nyɛ sɛ afe ne yɛbɛba ha momma programs mmra so wɔ ha ntɛntɛm na abɔfoɔ mɛtena ha Aba. halleluya Amen. yɛnkwa Ɛho sika ma sika deɛ. David se asɔɔdaa no mede sika ma sika deɛ Ɛne dwetɛ ama dwetɛ deɛ. dwetɛ ama dwetɛ deɛ Ɛne kɔbere ho adeɛ ama kɔbere. kɔbere ho adeɛ ama kɔbere Dadeɛ adeɛ nso ama dadeɛ. dadeɛ adeɛ ama dadeɛ Ɛne nnua adeɛ ama nnua. nnua adeɛ ama nnua Apopobiribiri boɔ ɛne nhyehyɛmu aboɔ. apopɔ bi brabɔ ne aboɔ a ɛdidi sɛ awɔɔ no ne daa ne nyinaa Aboɔ hyɛnhyɛn. yama ne aboɔ hyɛnhyɛ kɔ Ɛne aboɔ wɔnworan. aboɔ ho nwonwan Ɛne aboɔden aboɔ nyinaa. ɛne aboɔden aboɔ nyinaa Ɛne abo fufuo pii paa. ɛne abofoɔ vi paa Nanso me Nyankopɔn fie no ho ani so nti. kasɛm yi mɛsɛ aha mɛsɛ obia fa nyɛ ne target na onyankopɔn n'ani hwɛ ha Amen. papa meyɛ no mpake meka wɔ sambɔd no ase wɔ obi atwam ɔno ayɛ sɛ bɔkenafoɔ nyina du ɔmo yɛ ha sɔde aseɛ ɛhefoɔ ni yɛsɛ true faith memenda sɛ nigye memenda adbɛt bɛkɔ so anya gorɔ ah nti obi atwam na ɔhu all white a ɔrespɛte church no Ɔbɛrɛ sɛ ɛte afɔre. nti momiɛmfa nneɛma nni agorɔ Yes. wowɔ bi na bɛtumi ayi ɛna wɔnso nyɛ menni bi asɛm obi atu susu Yes. nhyira ka nyame ni Amen. yɛkɔ Nanso me Nyankopɔn fie ho ani so nti. me nyankopɔn fie ɛho ani so nti Me sika me sika ɛne me dwetɛ akora deɛ a ɛwɔ ɛne me david naka sɛ me dweta kora deɛ a na ɔde asie no mede mama me Nyankopɔn fie. wokɔyii ne nyinaa berɛ solomon Na ɔde apae de asiesie kronkronbea fie no. sɛ ɔde aseɛ na solomon de asie asɔda ɛfa me nyankopɔn Sika dwetɛ kɛseɛ mpensa. sɛ ɔde aseɛ sika wowɔ yɛ mu duro no bɛ 3,000 pounds Ɔfɛ sika. ɔfɛ sika ɛnkɔ Ɛne dwetɛ a wayi mu dwetɛ kɛseɛ mpenso. ɛne dwetɛ a wɔyiyim yɛwɔ pure gold ai ɛno nso ɛwue 7,000 pounds Yes. yɛkɔ Sɛ wɔmfa nnura ɛdan ne fasuo ne ho. sɛ ɔmfa siesie fɛn so wɔ no Na wɔmfa sika no nwodwo sika nneɔma. sɛ ɔde aseɛ enti ha no dwumadi a yɛbɛdie no siesie ha ɛnyɛ sɛ obi a bɛgyina hɔ abɛyɛ sɛ na momfa pila wensi ha siesie adɛdɛ ɛna momfa wensi Ɔka akyi yɛ architect ɛna ɛbɛyɛ ɛne engineerfoɔ na ɛna ɛba ɛbɛyɛ sɛ ɔde aseɛ yɛyɛ dwumadie no nyinaa wie a ɛyɛ 300 billion ne yɛhu sɛ yɛde ka sɛe 300 billion. yɛde ka 300 billion Yɛpɛ sika tua. ɛpɛsika tuɛ ka no Ɛnyɛ sɔfo bɛsi adwuma. ɛhyira ka ɔbadeɛ ni Amen. na sɛ sɛdeɛ mpanimfoɔ sie nya kyidie ame yɛntimi de adimfoɔ mpaabɔ adi ka bae mɛsi adɔfo nom onyankopɔn atumi hoɔdenfoɔ Aba. wɔkra biada a wobɛtie mpanimfoɔ no mu asɛm ɛwɔ asase wɔ asu biara no wohyɛ berɛ bɛsesa kɔ Amen. wohyɛ berɛ bɛsesa Amen. wohyɛ berɛ bɛsesa Amen. wɔwɔ toatoa so bɛyɛhyira Amen. mfa sɛ yɛhua ne kyi deɛ yɛyɛ no Aba. korɛ wɔmfa bɔne nkyɛ Amen. kakakra Na wɔmfa dwetɛ nso nyɔ dwetɔ nneɛma. ɔmfa dwetɛ nyɛ dwetɛ nneɛma Na wɔmfa nyɔ adwumfoɔ nsa no adwuma no nyinaa. na ɔmfa nyɛ dɛn Na ɔmfa nyɛ adwumfoɔ nsa no adwuma no nyinaa. sɛ ɔde ahwɛ adeɛ bi awiase wopɛ sɛ ɔyɛ ma nyankopɔn biara sɛ ɔde gyidie wura mu a nyankopɔn bɛmu ayɛ Amen. me na mɛka kyerɛ wo Nokorɛ. gyidifoɔ yɛpɛ yɛntimi nyɛ yɛntimi nyɛ dodo ah Yɛbɛyɛ ne ayɛ. abambuo kasa woka saa pɛ na matumi bi abɛgyinam Yes. Yɛbɛtumi. na wɔsanka nneɛma Yes. me na mene sika o na meka kyerɛ meyere sɛ mepɛ sɛ mesi asɛ ɔdae na wɔhwɛ m'anim Ɛna no asi. ɛna mebɔ mpayɛ da bia ne hɔ a mekɔɔ daa no ho a obi amfa sika mma nkɔ mebɛgu daa nim mene sika ne yɛyɛ pandumas frɛ me ma mene ne kɔɔ bepɔ so mpaabɔgua na mɔsa no akɔ bi afrɛ me sɛ prophet mehwehwɛw saa mɛ so na mepɛ 40 million de akɔtɔ aboɔ abɛka deɛ ɛwɔ no agu daa nim ɛnam sɛ mewɔ bepɔ so menem sɛ pani aba bepɔ so mpaebɔ wɔsɛ meba ɛbaa na ɔfrɛ me ɛna ɔsɛ ɛka makoma sɛ memɛkyɛ wo 40 million woammɔ wo nsɛm anhyɛ awurade animuonyam Concept kɛseɛ paa wɔ ha. Wonderful. Kama koma. megye yɛ na mefrɛ apea ɛna mesɛ de sika no ma so ɔmfa nkɔtɔ aboɔ no mmra yɛmfa nyɛ dɛ yɛmfa ka deɛ wɔ no nyɛ dɛ ɛmu daa nim Kasa. saa ma so mefie si wura mu a ɛwura fa Wura. aka nwuram mfa ho koraa me Yɛbɛsi mepɛ ha biakɔ Ah.
So what I say? But you know, can you get your kuma bomb? Say you buy your tuma ha. You are a boy, not a bubble so. You say, I ain't this is the by doors of the so they are by doors of the Messiah happen and talk. Be a bit here. We are Dika. And to Banifo, Margin Amichiro. It took baby a moon to the pam, whom there be a winning pamela, I saw them all. Whom I number who's on them, mobile monkala. One more pea. One will be a military to almost sorry. No more kite. Maybe to almost sorry, no more kite. It wouldn't him so about Wulu Bridget. The man member headache, you tear to all. It wouldn't scam in your free home. Amen. Yes, I'm a cousin, I saw for them. Who are one members and engineer mad. Remember, you are people will be trees coming out. No credit. Yeah. Hallelujah. Amen. But you want top, I'm a project way. I check around and no fear to know. There's a high shitty. Your back so penny or an apartment. A different penny apartment. As a company apartment. You know, second to an apartment. Nearby Regina. What must say? Nearby what is a dressing. Nearby Zona. Yes. Nearby two form penny for. You're feeling comfortable. About to say yes. Yes. I'm always my fan share ready anyway. Shuaka Yakubo do that. To assassin the Doyan Tamono. Cassia Beswatuma. To the other here. Nothing. Why no you didn't whom I didn't? Why no you didn't whom I didn't? And I don't know. David, I can't say you know your kind. Or be a hopiade and did you sorry. But for can who you now? And his name was your Goma Poma. So I say, and for you know, be a sorry. And your houses are for him. But for the car sorry. Where's the massy? Where's the massy? Where's the massy? Where's the massy? I feel, or movie, and when you be on the Asia sorry. No correct. Do you upon the Abba? Will be out here beyond. Your chidi, near 2 amon. 10 years to Americans, a dorsal. I feel you bet my 10 years. 5 years here. Hallelujah. Amen. 5 years. Never the voting I enjoy be. Come on. You bought true faith church international so what you must say yes. Ah, kono. Una home from your true baby. Una from say ada. Your true baby. Obadi afa banenche. Amen. Ana kwa pra so I saw that this one. This mama here the media call them me ma saw that mo. Your class of die. The class of die. Ebreyo. Me wura ho papa. Yampon so no. Na a company phone call table. Nipa na was for them o eduted. Biako. Kebi ofura so be ne ba masafu. No pen wasafu no say ah it sana motie. And I'm saying that empany for sit them. No ma so ko. You ni aso no ma so ko. E onzo obi kura ko make bi na ekoi. Obisa question no. So just say e di wan so empany for the media ni be ko di was on that mo me yeye Amen. Yenye kaka na oso yemem. Amen. Ko obi anya baby atena ka say amen. Amen. Yoko aba wie. Na wo ma wonyankopon fie som ne ho sika dwetakase ampemnum. Eti Romans chapter 30 11 verse 33 last quotation. Nti adofo ye de buta bi sie ne so. Ye kan no boa mu a no hu say ye true faith church international. Amen. No ka ho ho aho. Pempenso nyankopon dia bedu ka say amen. Amen. Yoko Romans chapter 11 verse 33. What say? Oh onyankopon. What say? Oh onyankopon. Ahonya ni nyansa. Ahonya ani nyansa. Ani nimdie pu na muto. Ani nimdie pu na headai. Emuto. Abrofo no mo ho sa. Omo ne be on busa firi nyankopon kye yo. Papa. Ani nyankopon de ma wo. Bible ni anabi ka say ai. E na Bible ya abrofo de abeda dan. Omo nim nyankopon asem. Oh, ma yira. Abrofo de di ka so Bible. Ndu ko Europe a, enso de wo Europe a, e no mo jai e de crowds ni adun timi nkai. Wo ko America no mo a. America ko the first na state bia ni achọchọ mransem du sisi wo. Aba. So I say, omo fa nyankopon asem nyankopon hira wo. God. Dwaravrum. Mo manya so Yehu asem nim. Amen. Say no general secretary kan. O prepare obetimi e de aba. Abe support to ka say amen. Amen. Kai ba wie. Oh onyankopon. Onyankopon. Ahonya ni nyansa. Ahonya ni nyansa. Ene nimdie pu na muto. Ani nimdie pu na muto. Oh huru na tamu mu papai. Obetimi onyankopon matem tinu bi. Na wo huru wachira kwa bi da. Onyankopon ba me ya bedua hada. Ai. Wọ́n mi hu nyankopon atem mu ababa yi. Bi en ho. O se bra so odi abedua. Papa, you never thought. He say yes yes yemponi o. Let's see say na be. E be koyie papa. Somebody that told you for omo ni mu. Omo ni be wu. Omo ni be wu. Ye ntimi fo no.
Nesia, se Kristo boy na temu dama, wo de hwe ni pe beba. Yes. Wurade fa ba ne nche. Amen. Yekwa. Hallelujah. Amen. Edo Nyankopon eniema nyina firi ne nkyai. Apa. It say ya boy ye ho a obeboaye. Beboy. VIP bus bi na edwam. Driver ni gina na wo hwa. Okudu obebu se bisa sorry bay. Jiri kokoko. Yes, true faith church. Yes. Sana jiri kokoko na to aso. Kokoko ne power. So what I say? Yes. Amen. Nessa who said me because obeba be sakra. Amen. Amen. Eti ya de butabi ya dai. Esi ya ni so. Omampani esu obeyi kwai efiri ngnan. Abefa lake bosomtwe. Abefa kumasi achi sa abepie afrancho edi akopie wachi. The big push. Burkina Faso president small boy no. What ya no se yensu ye bi. Omo de no ngusu omo ye. Ye de asabo fom. Famoy. Hallelujah. Amen. Eti yade ye beya. Ojakopɔ boy ye beya. Ye beya. Yesu dimo. Obadi anka na. Amen. Ka ye beya say. Romans 11:34. When wo huna urade adwene. When na hu urade adwene. Anasa when futufo. When na urade futufo. Anasa when wo man biribi kane. When na ma Nyankopɔ biribi kane. Na wantua ne so ka. Bible na ebusa ye o. When na free ni pem. No yi bibi dia po Nyankopɔ adwuma. Ni wo Nyankopɔ anhye na namu. Ebisade nyina free ne mu. Solomon da na oso ye o. Oti na ni pe na odi mirika. Ko pe nwai 3,000 for the cover for there. On the Siri prophecy. Yes. It yeso. You hear the choir person bie no. Amen. Akese ese free no boma asase we so. It ni ya wo Nyankopɔ ni nkita ho. So what I say? Yes. Na free wa kuma mbe ye biribi asase so. Ewurade moye. Na abofo mpempema ni nye. Amen. Obadi afia ba ne chai. Amen. Yego akra. Romans chapter 11. Verse number 30 says, What's I? What's it every say? Adie nyina free ni mu. Adie nyina free Nyankopɔ mu. Adie nyina nam no so na baaye. Ni nyina nam so na baaye. Na ni nyina besa akɔ ni mu. Ni nyina besa akɔ ni mu. Ɔno na nimonyam ne tumi wɔ ne daa. Ti wo Nyankopɔ na nimonyam tumi ya dai. Ɛwɔ ne daa daa. To obi a be free wa kuma mu asopɔt na adwuma bi obɛhyira wo. De ma semosi. Obudade hu ya mabɔ. Amen. Omfi ya bɔ ne nkyɛye. Amen. Omi ye nyina dwene akoma baako. Ni nyi wo pepa ene wo do mu duro. Ni ntimi nkyekira asase sɛ na sɛ yɛ kyekire no. Emfa hye otwede akopɔ ni monyam da. Amen. Bawo nsɛm kɛseɛ paa. Fama Osempakani Jacob Berchie, head of evangelism for Ashanti West. Asian Sembei ena yebeka kyerɛ yebei.